Miss Row to Fontancassia. I can't Tancassia, sir, Nana Madame and Tam we Juma. Because my men can come. I'm over to the Abosu. And come again to you. You're a young story. It's also much in the beer. Okay. Much assembly the beer. Now, 7 rebel do something in something the assembly. Nana was a dear, what the men so. My Medi Major. 80 and my minion to Swoby, and walk on Yana home. Sure, who will care for Tamso? Adabi. Support. Meaning so bad to say, yes, Saneno, Bajimben. And there are some biabo, Minianum, a sem Cassibiaba. Na ye pese, ye disan sem you encomo. Memo kwa baby. Se won't subscribe, ya subscribe. Se won't share, ya share. Se won't like it, ya like it. Na fe tenasi, ni tie and semwa, ye ba bekamu, ye ba beg bobo hui. Na ye febi, etu koto drum, ne febi, e ye siadie. Memo akwa baby. Nana, akwaba. Amejoso. Na mpacha na umpum. Oba de na na mada woma. Me ho ye pa na wo so e. Na nyame adom. Me ho ye, me ni nsan wo. Me nimu. Na wachi matna se na wo mama kwa ba yi. Ni ba bi ade be ko. Nana. Ye from me osay kwame. Me ye akani na misua de wo Amstead. Amstead no so ye dey. Ayisuapon na Amstead dey say na Amstead dey say bi American. Na ayisuapon a ewota no so. Na ehon so ya santisem ne ya kansem de ye mfani agro. Enti enne ye mban say wo ye professor. Na mpacho mi school ni a misua de. Say na wo professor. Na ebeduru ho. Unam kwa so ide. So wo si bia wo si kan won nsem ne na say professor kwa so na unam no. Na meduru ho. So be sira me meduru. Mate, so me da se. Me da se. Na wa kire say wo ye akan ni. Na musua akan. Kan. Ene ho na mum udin ni de e kire asante wo say kwa me de. Asantefo ne to say kwa me. Yi nyina ya akan ye wo bonofo wum, ye wo akuapemfo wum, ye wo dakatefo wum. Eye wo mu a omo ba dwan ne ya omo kan omo ho bu mu no na omo nya akan ni mu ni be nya asante akom ni ntire mu ti akan ni mu no na asante ba mu na nesa akan no eso akan so ana akan mu ani sa be nya Ghana ento ka akan na Ghana shim okay ti akan ne panyi nene nana sa akan ne society ene na Ghana ni wo man ne nkro bi nso wo even Ghana mua ebi eni Ghana mua ka wo on say ebenya Ghana no akan no na ye on say ye ne Burkina for bohye ye ne Abidjan for bohye enti no ye ne ani ewo mu ni nyina no akwa me nkroma mo taam no de ne ye nyina ya akanfo enti akan ni mu no ebenya asante wo asante eyi ne ho dada ba ne nyina wa akan ni no sa tam no ne ye fra asante kwa aman no musu nya menya asante ene na Ghana no so na Gold Coast etifo ene ye na mu a ye ne ye benya Ghana ye nyina ya kan ye ho abom na mu che ohwe akan ni nyina mu a de odi kan nya afa ahodie first ya asante ne nya na fa ahodie 1935 ansa na Ghana na nkasa benya 1957 ni asante ni enyi ye we bibia ade bia ni wo a wa santiman mu a aban bi betimi de nsa si ni boso wona de maye ye dan ye nsa asesem ye bibia ye bia no support ye na nye wona de maye ntiki ye ka Ghana ye nka ho na medas na emum Ghana be pa asante chew say ye number na ye de to aba ye nya 51% ne se manfa mo de anka ho ye ntimi to aba wo Ghana ma ne nye na emum se mo de ka ho ne ye a ye be your prime minister e wa ban mu na nka asante hene na ye ken eda Ghana ni nyina no omu wie no mo ye krokro John adanko dada do nti se na asante se ye beti ye ho ye wo yabakwasem ye wo nkata se we beti magina so ate ye ho cause Ghana di ehwamo na me da ase me hu adwiri me hu bedwiri because nema bebre bi say no me kra minimum enne no bie mu ne se onya nsua nduru ho usua akan ne asante amamre ne de
wobekọ akoduru ho na uduru ho na sese bi obi di asante atemu a hawo ye behwe sa de we ni asua asante onka asante nka okay onka na asante ye din pa ye mobro ana se wowa ana mrisa se mrisa bo ho na wanto ade amomu a obebo ho 1000 years omo obia okay mobro ho no wanto de amomu a 1000 years no bo ne ba bi okay na emu koto ade bomu a se de wotie bi obabu ukoto ade bomu se kem se de wotie bia nti asante onka hwe ye ko social media no so a santini bi a o kasa tie wo bibia ye onipa na di ka be ka asante enokre se wo me ka asante a onka wo na emu ka na obeka wo nti ye besere yenu no mudidi atem ne nyema bebre no sebi asante ye tete yen ba ya anyen yen ye won krofo bi wo ho aye yen wo mo o ye susua ne ye tete bi ye mpanyimfo timi ka se wo jimi se broni abakan okay me kura ye kan bi kire me so me nyini na me beti ase se eba ne sen na obeka se obi jimi se broni abakan so ti ase ye kasa bi a ye nananam kekan ye nyini ye nyina be hu no se me to na me tan bono pa so because ensem bia ne na naka na ojimi se so bia so mpese ne bakan be ejimi ni me so me bakan enti me wo ti me jimi se bono ni abakan dia ba ne sen na me tena ho jimi na no kopa bono asem ne se what declare me se bono ne nye ba ye nyini ye ne beti ase se eye kasa keke emfantifo ba ko ne kodi fa ne efro mu nyina emfantifo enti se bono ni bi na so ye panyi na se bi wajimi a ye ntimi mfa nhye bono fo nyina so mabakan ejimi tem didi na o nam social media didi atem ene de message se o munya mpanyimfo ni mienu na ye hwede de mfa so bebre no se enum nya ne nya factory ye nya bro be factory enum ye nya estate na anu ya na me hu se ye wura yire giri baabi a o se so be si estate o so be dan ni nyina ye niema a ekoso ntira wo be hu na ne basoso abie factory wo hu na anu ne baketo ya manfo ye se den o be bie factory ni bi so ti ase na adwuma no aba o man ni ma obi aye dai anya bi aye na ade ba akokora na me mefa akwanya we na matu ye nuanom bonofofo ne se ye se ye pagya dom ahene se oba abaye ya bono ya to ne posum eye binom ya ye na ye o ya kosisen me kura fi se ye wo me hu se dom ahene eje na wo ye no odi asem da ni hu bi da enko ha me so ti ase na jeje na nkasa onya ye no na boso bodi ya bono yi ebinom nti ase o mo ko ntokwa ne ho ntokwa ede na de bebre dom a ede de pa na de bebre dom a ewo sa aboso body na de amana na ye nuanom dom afo bi je hu mena na yabo na baso se dom ahini di asem na se wode obi tum api court na wakọ no odi asem de obi tum a ede na faso na de bebre dom a faso bia emfam puntu duma bi amra dom a enti sa ho no mo pere no enye ho na hia mi o se dom ahini atima ya adwuma de ama NDC na NDC bo na baso a enye sa we no so mo de bo dom ahini baso o mo nko sisi ni estate ni nye ma go kuro nim o mo nko bie adwuma o kuro nim na mabunu nya bi nye na we dom ahene nkwa na baboa no emmoa obia eye ono nkwa ne folder so e na obetimi anya ne se me ye Supreme Court ana se me ye friends appeal court judge ono nkwa na benefit wade na yere ne ma na ye da wase so ti ase enti mabunu no nsua bibi enka sa kwanya we ye ba yi ka ba ma ebunofo wona ye regional house chief president wo ho watima ba wura ho dia enye we na mepe me ka na mepe freedom ahene won se onsi pinka nchira aban ne se enye we na ka mepe o ni kuro ne tera be koso factory international airport be na wo ho bi ni ho factory be na wo kuro mu ho ebunu ho no nye nkosu ya doma ho no enye nkosu ya traffic light ba ko pe na wo kuro mu ho eti die mpuntuo na de bebre kuro no ene ye hia mpuntuo na akon ni ho bie mu eye mpuntuo nia wo de yenko ya asem so na wo nsem ka kire wo mu nyansafo se wo hye nana de wo kirikiri mu a nyansafo ha ya na wo benya no like subscribe ne share nana nia ye da ase na mesme da sipa en kiremu a wa kiremu wa menye hu se emfaso wo ne hia wo enye din dabire din de ba nana asem aba enemy pini wa nana asem kese aba nia o se tobo wo ba fie di sei nana me asem ne nam wo na asem ba dia me dia ade a me mpe ne se akola bonwa o ma chichidi o akola ma me no papa e ko kete ho a wonka ho wo da se adura nwumere se da se ya wa ba mfe na me bebo wasu me do ba kira atiefo na atiefo ni ahwefo age watum nyansapo no wo de asem ne nam nana me de asem ne nam
ne papa we bi me na me di asem ne nam e di asem na ye social media no so nsem bi koso na ye pese wo boa na school ni so ko social media na won ka kire me say wo ko school na usun ade na social media ko pede ho na social media die ya ko ho kotie nsem a ye koso nti die na wakotie a wale ho nyina ya amamrem nsem bi koso na ye pese na ne o kire ye mu pa ye na no producer no di video bi a kire wo na wa hwe papa so de asem beba o producer fama ya ne hwe na asem kura wo kan mi straw tu fo ntankese e ka ntankese se na no mada wo ma me ma me ka kire ma Ata baba ta ko fem ni. Aya me ma me achi asehema e ka kira me sashoma masom no enti wode danya ase akonwa ebe ma na akosa na akosa edia wode me nsoso maye medi maadwa enti emami nya hotoso bi ebo ka ebo akonwa ne ho nananom sabi mprabiasa me ma me achi asehema dia danse ase maboka manu ko twa asante hema anim ama asante hema afra no ebisa ne se eye ya se wa ba akonwa ne ho ka ama wo se mabo akonwa ne ho eka anananom misre me ma me na fefi achi ase hema wani na akosa e ko mo je penezi ade akonwa be ma me Me say o say otu contact se ye de ho adi akonwa ni me sra wo tu fo ntankese e ka ntankese se me na ya se wa me na mabo akonwa ne ho ka ama o maji ma tumu se ye de akonwa no ebe ma me ama edu sante hema ho ama sante hema tumu eti sante hema tumu a enye dia sante hema tumu na me tire ha me si di ya wo bo na ha no se bi odi akonwa na enye na me pese me tifu wo ya de hye me so me ya de hye na mo ye wo bo akonwa ne ho ka atanima okay traso nana video no wo hu nana nya no nko ahu ebisa wo ebisa ato aso oba ni de na edi nkan no hema ni de na edi nkan no eno no enye no nko foforo nso wo ho nana na kura de menti ase ne se o ka sika bi ho asem nana adi abotre na ne hwe video ni etoso mi ni nso tankese e ka tankese what is so much Chairman, and Tom, and Tom James, your story. Obi a okwanso okaninta ukanta wie na chere an kwafo atune bia ukawie anu anu no entwa wa anu anu no na nya sa video we na santehene ohima we de bia metena se na me ya interview a me ka ne ho asem se ahema a yatuo mu asantema mu ha nyina sa wo hema we na ne tuo ye me ya sa e wo makoma mu ni tuo ye me ya de ma ni tuo ye me ya ne se emre na asem ne ba ne yewura ka kire ne se onhwe ye no wamfa amoso onse asante abakwasem ene asante akonwasie no ye kwa akiri unua umaame unana bia wadi bie sa awonto atoaso de didi akonwa ne de eba nti se unni sa awonto atoaso ne bi na se bibi nti na akonwa na bedi wo a se ye kan ntam a ye mfa mmoso okay wo de boso ne ye kontam ni mu kohwehwemu a na se odihye bia ni bi da ibetu nana mpacho nyabote etifo me so like me so share me so fro bi no fro bi se nyansapo badwemma edin komo nana wakantam wo hwe ensem no ma obi akanta nana de ani ntam me da se ye kan ntam a entam ye se ade bi asi okay na dance ye ni ho ni ye se ade na ye nyina ye ko ho no kura ni wura wo ho oh enti ye mfa nko ho
te say me no to sisi e sikan sword yi e ye me dia wo so se ye wo dia na emom no e be court na court ebusa me nkrata na wo so ebusa wo nkrata te say wo anya nkrata ma na me anya nkrata ma ye me enu si anya nkrata bia nka court anya sa de we court dia e dia na emom se me de nkrata ba na ehwehwem na woni nkrata ba ye me dia nti ntam kana koye te say Santehini nyina asante die mfa asante empire ne die Santehini na da no ne dia bibi ewo mu bia se nipa o edan ye o edua o abo o ne nam ho o bibi ewo mu bia e Santehini dia tia enti sa asem bi ba na ntam ka ba mu a na che sa akoye te se nokura bi mpie enti ene yemfa nko Santehini anim to baka ntam ne ha se o se me sere mi wura ntam e kan ntam kese o sere enye ne dia mpo ntam ne nyane dia onsam fata won ntam no ensam kura ewu bia no eya asante ma dia kasa ni fo yo dia to o sere ye wura ntam kese ye kan ntam kese se ade na mo di mi ne dia ye wura mmerem so na se hwe last me hwe video bi na obi kan ntam obi timi gina ba bi timi ka se ntam ne ye ntam enko ba bia wo betietia Santehini ntam so na nampacho hwe we die na menkọ eche video we mu a openi ba ko sore enso kan se entam we die nko ba bia na hwe sa video no de hwe betu so say you want to say who obi bi ka and kana na be kasa and ka o kan they say wa body e enti go be ka bia e antem oka o edition go be ka bia e antem go be ka say o na edition go be ka say o na bia o na edition na so fara sa na edition say o na ka na edition get bia o edition mama hwe mesre minim ni gina bere so ye chia mi o oyo ebia no ye chia me okay ohene entimi nka sa asem we ye besre akan na ye wo mu no menu ya mamensa ne mame hwe me de me ko ba bia me kutua mensa me ta bodua pa me de asantemam ha opɛ konfo bodua eye me na we de me de be kire wo mu me nya mo mu dua hwe menua asem ni nyina no de ye me ya wo mu ye sika bi piem nana enka sa asem we enka social media ama ho a ye me ni hu kwan se metimi de ma akoto ahensem mu na emmu no ya hemfo no binom aya masebe omanim enyam enni omanim sika maame no numa cham ne se omumienu nyina ya adehye na emmu so munim so mfa konwa ne ma no a ade ntina ho ka bia no ono na boye eka ye den no ohima no sebe wan firi mu ene yakase ye yie ne kaba eye atuo ne yatu no enti sa aka na maame so wabo no maame no ma yenhu ka oboye se eya ahemfo na age adi ana se wode koto akonwa foforo okosiesie nkonwa dan ana ahemfie no wabubu wasi ana wode akonwa ni din asi school dan ana wode aye lolo kwan ana krom ho ba bia ye conference community center wode ni sika na kosi community center ama nkonwa na na Santehini wase akonwa ye nton okan bi wo fen so asem baaye wase akonwa no onton office akonwa wode beto ba bi de ne dia enti akonwa nkasa Santehini me yate ase se ye mfa sika nkodi akonwa enti se motima tena ho se obi mfa sika mra ne mfa nsiesie de dododode de amu yina sinchen enye ye ti sa sika na abamu no Pentecost for di sika bre Santehini ma di wo matem saa as a Pentecost eda kuma se branch etimi sore kofa sika se otumfo se benebo amade na chiamefo bo amade na camera se di akire ena yewura sesa na mo ka dia mo mfa nkoto collection mame ye mfa sika nkoma wo hene unni sika nche kotoko hene wo se wo si ji ni sika mma no ho o siesie ji fakoboa boa na emu mo abeboa bibia na ye ntwere wo din wo faale so okay wantimi ankotua bi enim se Pentecost vo tua bi na boa mu ade na wo pese o kire se na se Santehini je blind etina na sika ya eho aba ase eno ho na mikura mensa no eno okra won sen eno ho na mikura mensa no se o mama me kire ye sika koro akoso a
Eduabo besu. Na Ye ntra mo mu asantema ni mase. Na akonya. Ehese obi boka wa akonya. Akonya ye moka wa akonya ho. Okay. Obi obaji usika bi ansa na odi akonya ma obi na ebia na akonya no wokoto. Akonya ye to no de ye di no de ato no. Tete no. Se ye kosi akonya wo fi a. Se niwa ama na ye 20 a. De odi kan, de odi ho no masalai. Die enkonya ne beyi no ye do obi akokoko oyi atwa. Ye twa. Edwan bo ho. Ti ye twa wi a wa wo akokoko be fa se enkonya no so mu hia no ne ye twa kire dwan. Na mpacho. Ahwefo. Nyansa poso ni. Tenase. Share like. Nana mpacho to boma me. Na me question ba ko pa ye say. Ahemfa say ye di ade. Ne mienu ata. Ekwa be ne fa so hunu ne esese ye de ma no. Minu me da se. Se akonya to a. Akonya ye di ni niwama. Panyini na odi kan no. Okay. Ebedi a. Okay. Me fa ne se emema ewom. Okay. Ena ema wom. Okay. Nti ye wo ma akonya ne ye wo mema akonya. Okay. Enkatete ne pa de ba bi ye wo hema wo no. Ye mfa hene nkoka ho. Okay. Se ye yi wo hema ne firi bonkum a ye de bema akonya ne be konifa. Okay. Ye dane no. Dane no. Be se dia de ncheche. Na me no se akonya to a eto se akonya to. Ena akonya we no ye na odi se akonya we no. O ka na asempa. Me ne nkasa ada. Ba me hye ne nkom se wanhwe ye obesa be di akonya we kom so be firi so. Wow. Asem ne da ho no. Wanhwe o ma nhwe ye abusua na nhwe ye a. Ma me no besa betena akonya no so. Ma me na tena akonya so 35 years. Sa nyambra asem ne nsem hunu we ya anti bi social media. Onu mpa na akonya ne nya ne dia no. Enke omu akonya nya omu dia no. Omu ne kasai kuro. Because one oni say o ye biya no akone be. Ba enya sa ne se nya ntam ka o kan ya. Sante hene ka se mo mfa mmoso o de ko boss a. Enka oda so di na konya. Oda so di na konya. Owu a ala se o free so a. Anka mafo makonya. Se o ma nhwe yi a. Sante hene be sa de akonya na ma no. Because se we de mutimi nya akonya yo. Dabi, de ko so. Ye kukuro mponi. Ni e be so a. Ma me ne te ase no hene ni ho. No wo nyansi hene o. No hene na firim no nyansi ye. Eso maintain ne ma. Na anu ya mo be ye kukuro mponi. Na ka keto ne dwane se ne benyini. Ebe dwane atete. Chese ensem bi wo ho a o. Aya na ye mpese ye be kasa tie ya hemfo ni ahema afo. By ade ne hya ase no egu asante ani mu ase. Correct. Munim se asante gina okono. Enye nne na asante beko. Asante ntokwa da ho dadadada. Enti mo amu humponi ena sika abamu na se obi di ne ho bedom asante ase ne ho ka obaka 20 mintua. Akonwa so sika nim. Enti omo gi sika ne ye den. Edi ye sika ho asem no ma meneka. Na ke hu ye ne kanipa na wuo dua ena ye se ka beda ho. Enga ohima akura wu a ye di na wotweda adoti ye eni sikasa. Enti ye ka. We di ohima onfirim tu ne yetu no. Enti de obre pe bia wo ho. Wo de to akonwa ho bia wo ho. Enti mo ni sika ho na mo ho. Mo ya akonwa foforo. Di sika. Ana mo charge ni di sika bi. Ana hefa na akonwa no nko amoko ya amoko boka. Omu mechirem e. Omu mechirem. Enu be ma me na dibim. Enu be ma me na dibim. Se onfa mane mpo a eye dwatoa. Obi ade ne dwatoa ba. Wo hene no na anim nipa ade be ma no. Nti se nka ya mfa ma wo a nka asem bi ani ho. Na emom no ebia maboma no ho ba. Se mmeka bi a wakonwa no ho bia na nya akonwa no wi a mo de akonwa no be ma me. Utie ma me na asem kura e ba asante hema anim. Okay. E ma asante ma so gi ni tum. Ampa. First witness na ba. So ti ase aba nanim ama na je na tum nti ba ne sen ana sabe ye wo hema free mu nti e na mbada ne nkwanta ana. Sese ye nyanya wo hema foforo. Enti sa ye wura ema enua ba ya yi ni dance yi oni ho. Onti ni ho. Na emom nipa so tena mu di asem no. Nye wo hema nko na di asem no. Ti asem wo beduru ye wura anim. Na se ya mpa se ye nua ba yi dia o kan se e beduru sante hema anim ma sante hema agi ni tum. Ne ba ne sen na mokọ dane ne nkwanta. Wow. E ba ne sen na nkwanta dane ko bem. Na ye da ase. So, enti me di sika na abamu no, me mpese metete sa nneema na social media. Na nsen ye wura wo fam krom. Producer mo kan o say, Jaache.
Kontanase. Sika bi kopie ho se ba mebu fu den. Ohin oba bi tim begina o se ohene na kwaje 5 billion. Na me sekata chie men ka wono ntum. Se won kwaje sika brabonten Ne be kirem. ne be kire wasem mu. Se mmom wo ka wono tum dia ene ye de be ka so waje 15 billion no emesu nkire Ghana fo. David. Se wo fi se wontimi ma abonten na wo fele so so a me kire ne kwan fa so nkobɔ nipa de dua nkunu. So wontimi ko twan tron ohene so. David. Na wo fa ho ni. 40 days pepe so ofiri asase because o emambofo. Anche ne hu se ohene na babonte yi adansefo nyina e confirm so onyi sika bia. So, enti mesere ba bia esi ye no. Maame ne se obusua na ma na boka. E ka no de o nanim ka wabo. Omo mechirem. Ena ntam no so maka no mo nka se ntam bia nya adwuma, ntam ya adwuma. Ntam we ya adwuma. Se uti Because maame na kan ntam am obi no so de aboso o. Enti o so mo chin dadua. Okay. Omo chi asem nim dadua. Na asem no be duru santene nim, na santene di asem no. Mo mfa ne se entam ne ha da bi entam kan agro nim. So bi kan entam no amfa amoso na ye entam fa. Eno anya adwuma, odi aboso no nko ade. Omo chi omo dadua. Di na me pene se ka video na mpese me hu se ya chi omo ye nu nya dadua. Asem no nko ye wura nim. Na ye wura nko tena se no hwe nipa odi akonwa ne ma ne ye. Mo ntra se nye ya nsam bi ma hwe so mudi agora ma me netima sha ase sika no ense be pie okuro ne mu no e be nya asem papa wo yeso asante yedi nye de ye mpesa ne ma ne bi e na we agi misika e na makotu sika ma we na makotu sika ma we ye mpesa ade no na ebasa na ama asante no na atamfo nyaye o ya nka we mu sika die na se wo hene ne kro waje blind so blind we die onso mutimi ka ase na masa aka se o mka bro fi se it is alleged sa tisem na tisem wo kan yede me de be ka me nko anka sa is alleged na o de kan o nyi mfiri mu ka se oni evidence enko ka ye do be kokko tuntu te say it is alleged say say ye do be kokko tuntu o say alleged say na oni ho na o kan yede asema oni ho kan yede enti oni proof aka wono tum enti ye nua ba no do tu asikare ma no ana so de be manhia ana so ba bonten abekere kwan of aso so aboka because I can't dey so kire yim oso kirem ade kro okoto ya waboka minim se ohima no se bia me fan se ye tu no ono na asesa ne manyina kogu ablo kire se won kɔ se de ba ya won kɔ ya PD a minim ena manhia na da ho no petition wo ho ye petition wo ho se dia court yetimi ya P no petition wo manhia se asem bi kɔ na wonte ase a utimi kɔsrɛ e de petition ye dey ekɔ committee fo bi wo hɔ a first no mudi asem masantehene metime ka se committee fo ni binum amasantehene asem bi odidi enumle bi no amfaso bi amaso na ye twenkura santehene wa abo so na asem we de wanka ne ye na asem we ni de first santehene ba ye 99 to 2000 ne friend King Solomon pa na bre na adwumadin ti ne ntanase bebre otete committee na committee na gu nanim ase ama na woni wa asem ye to mo no aba so enye wo mo ben santehene na do santehene o kwa mitue na santehene ka no enko ye o eda so wo ho e wa asante mu bebre de otan ene asante nenam na obi a waso asante bia su no wa ne ho ato na asase we so da se ma fa akira kwa jijiska ana ma me no so ka na badwem no wasese munim se mo mfa konwa ne ma no a ade na mma me boka na de oboka wo ho de a ye nyina ya adehye na me boka ne mfa nkom obi mi ntutuo na obi nkofa nam ne nko ebi edi se munim se mama de ade na mama na mo sa aka no se wono na busua se mo de be ma no de a ade na mama wono mo sa aka no na me do am so me ye de hye ne makoboka me bo wie de a se me di enye ebi minima hemfu be bira mu ya omo wo fa ase mo boka omo na di ye ade me pese ma kire bi ebi sisi ye kura nche asem wo fa ase no ohene ni wu a abusua ni timi frɛ ayi na abeto na yeka wa utimi di ade ma ne utimi di ade na mum wa obetimi aboa me ya di aye bibia wie no ye de akonwa ne be ma wo obetimi kase me de minisika menye wetimi kase minisika menye ba obetimi twa entoma si na sene se meya me wo fa yie eka bia bibia wo de mo nso angume so na wa boka wo wi aso mfama no na we na wo san kire mu se we ndi abo no eba mu di a ebesu ai na we na wo kire mu se ohima yin su no onwuye sanete
Nessa hanning. E kan free hin. Free hin. Mo ya konwa foforo. Debi. Ana ohene na ohema na amfa konwa na amamo. Debi. Ana fie na ahemfie no. Na ye ohema na nkasa fie. A enche se ya ahemfie na owu ya tu no makosi foforo. Ena mama mi na asi ana. Ana ohene na ama ne de ne makogu abrochira ma no so de be ma no. E kan na o kan ye de ka. Nyansa poso nie. Yetie no badwembam. Se wuti asema na na kire yen a eye badwemba. Ese wunu se eye badwemba na ekasa. Nana, Nya. Omunye de sese. Afse Na ntam be ka. adu na ise ba. Aje se ba. Hey, asema ba. Ohene bi antimi ntra asem we so. Sa? Ne se ntam nya odia. Ampa. Hwe emela me hwe sa video na santehene etu maame no. Santehene ma se monko fa me tuo ne mre me. Nana, ma yehwe sa video. Wo de patro hwe. Yehwe sa video. So we go to the home of Emra me hu se santehene edi sa asem we a o ka asem maame ne mfa mmoso a maame ne de bo so omukotena ase di asem hwehwe mu wie ya ebo maame na ye tu no santehene fa ne tuo se sa tuo we na me de ku me yere enti me na minim se akonwa we sie no problem ebe bantimi na nyame nwanwa Wow. ne mumpa ya na me bo ane se enkoye kamlem Eni se aba kamera mu no. de bia me se ahemfuru bebre o medi o matem se ya o me se black ma no nye enti se mu hie na se mo ma camera ma ha obi babu mu ana obi babu mu Nana we obi akuta phone too. ah So we video ya. Kese asem no hwe de bia me ka se asante na ye wo no wo ye wo hene na se obedi ade a enya wadwene se kromofo nyina do Okay. omo pe wanim guase no omo ye 70%. Ena omo pe se okonwa ye ni ye 30%. 30%. Enti se wo wo hene no wanti man tene eniema ama wadofo na ma ye 70%. Ama watamfo na nko ye 30% ya. Utikika. Ampa. Utikika ebi asifin so. Ampa. Ebi asifin so. Ebi mu so sisi sampa. Enti sampa hene ya de ya gazeti ni. O problem. Problem wo no. Eye sese no onfa ne nkwa enwa afode ma sampa. Onhunu kwan ya obefa so ase eye 50-50 mpo a achitafo ne 50-50 a. Ontena so be 10 to 60-70. Nana asem ni mudu. Sampa asem na wo kan. So enti enkonwa asem wo ho. Wan hu ne kan. As a leader no obenya problem. As a leader obenya problem. Ena da bia mesere wo mo ne se akonwa me ne esisi wo sampa ne nyame nwanwa. Ye sisi sampa ne nyame nwanwa. Because me yesunsun mu nipa. My age for 21 years. Eya akonwa e wo se moja gu. Okay. Moja enwu a akonwa no kura na enkanyan. Enya de se be kanyan. Enti sa na o se esi. Eduba nwu obi se na se be santene na akoya man tokwa asisi wo. Hwe. Omu nyina kura wu afoforo beba. Ene na ekira konwa ne tumi. Okay. Akonwa na dadem so many years. Enya moja ni. Edwan be na mutwa. Ede na moye. Na ho moja no wonfa. Mesim ewu be kwaso asini sei. Sampa akonya. Akat mesim nipa bi be wu ansa na problem na solve. Enipa ni nya wu wie so a problem be solve nyo obi na be solve. Enkonya na be solve problem no. Dia wo twe manso na do ye sei o munyina be kan bo maton sa didi. Sampa akonya no. Me na me ka kire wo. Aka mre kakra bi wo mo ankasa e be te wo mo ho ase ahage wo mo ho amu mu mienu nyina kan bo mapagya kuro no. Hwe kuro na bonten. Ena say tu ni nem mu police agi mu afan. Sampa ni kodi buwa na bohye o. Boda so kuro. Na se me ko ho. So, me ko ho. Na me ne me ka frage bobo ho. Na ka ye hwe ni tutu. Me na me nim de na ekoso ho. Me kura me twama kwa bijan. Okay. Na me ko na sa belia na wo migration for na wo ho. Na me betu o mo ka woro. Hey, Sampa migration. Nyankopo betu o mo ka woro. Ase ye Ghana for me ye Ghana ni me ko me kuta me Ghana card, me kuta me passport. kuta bibia. Me de ko me kura me driving license. Me de car na eko.
Yeduru kwan mu yeduru sampa ho a na maka akire me se o mekuta Ghana card de ehu nhia se o mo be stamp me passport nim. Okay. Ntimi nko Ghana card. me koduru kwan mu a sema nkrofo be ka kire me ne se manfa yen stamp mu nko na se me fa sorowe. Na se manfa me Europe. Me ntimi fa ka nko me ja me ka si ho. Na me ko ya me beto wo me di o matem rough. Aso me kan se ya sesa wo na me se asa mu nyina mo ye pe. So ti ase. Na Wo so ma di mi sika. Sikajie ya bi. So ti ase. Ma di mi sika. Ade na won stamp mu. Sikajie ya. Na makwa tete mi sei. Na fache wo mo ayi. So, enti ye besre sampa ehia mpuntu. Yes. Se ufiri brekum. Ko sampa. Katachi areho. Oh. Etisa akra road. Areho. Kuro mo ntimi sha fufu. Oh. Epesi ya ntimi sha fufu. Enso koto so aka be batache gu atade. Oh. Enti ade na yam primpuntu o kuro nim. Kuro ye border. Business town se border. Ah. Di na ka beto na sampa ye nto. Bibia. Di na be na sampa ye nye. Enso so na me ntime ho asinti hwe de kuro na ye. Kuro na kwa akoye de se kotere bi ofiri so na be bofom. Onu won wi onu so ntime nko. Na oda hodin na ohwe ne ma. Yan ka ye hummom tumi ye den. Obi okuro ma oni hini o eso wo bo akuro no. Enti ade ne ye de ahenie ese ye ne ma. Na ye da ase. Ah, na me ba ma me asem no so. Ohene no. Enka ma me enuwe asem ne ba no. Na nka se wo ye den. E wo asem no. Me nua. Nana. Ahemfo no ho. Afa ne ye de na ba ntimi mblemu ne bebre. Okay. Ade we na wo se ko ye ne se. De obo oka no e bi a ekoye wo ne ohene ne nko ano de bo oka. Okay. Enti nka de ohene ne be ye ne se obefra busuani nyina. Atena ase. Na wa fra busuan se abusuanfo e mu na akonwa ne ye modea emai mu na akonwa ne ye modea. Me nsusu yem ya ho odin ye sikasem nyina ye maami na aboka no. Me de misusu se me de akonwa ne ma no because of ne ka wa bonti. Na nka abusuan ne be ye mpene eno an se ohene be tena ase monto aba. Oh, okay. Mu a mo pe maami we no. Monto aba, mo pagya mo nsa. Mu a mo pe we ye to aba no na se ye 410 kura na 41 kura na do onya 4 no wa wi ni. Ohene no wa yi hu afirim. Eno anu no. Na mom nya dwam sei na saade we besi. Ah, enne ne me kire mo hensem. Simple kra. Kakamla nkoho. Bibia nkoho. Enti beduru santene na se bede wabo kare kra ante ase. Se wa nyampo a, ekoduru santene animu a. Ye to aba na ya to aba ho. Me se, me nua kwa mbafo. Ye to aba e wo manhia. First abato ye to manhia. E ye me nua kwa mbafo akonwa. Santene ba akonwa ne koye pinche se ya. Abusu ne to aba. Amuto aba. E to aba na me nua kwa mbafo wi ni ye. Eti na nka we de. Enka ye simple nka nya sa ye besi antuma fi wa bonten. E na maboka bia ni ho. Oni abusu ne nyina ahia wo fitiam. Wo de ato wo manim. Wo nsusu ye ni onim de mu no waboka ntia pese ye de ma no. O da bia mpene. Waje ne sika afama no. Oh, ada bi wo nya monto aba. Ye nto aba. Ti. Ti to aba na se wo wini a. He. E ko santene onim kura no anse ye wura. Ye to aba o. Abusu ne nyina ato aba. Abusu ne nam 10. Ye to aba wonya 4, we nya 6. Anse wo ho. No se santene ne be ka se ma me nya hwe. Akonwa ne betima to. Waboka e ka se no wabo. Ose bia maboka 10 million na 5 million. Ye wura se mate. Check ni. Ke asumye mu nyina mo nkoka mbom. Na mo nsisi. Ye wura timi ko ba bi na kotua 5 billion ma obi se mo mfa nto futuom. Sa ka we ye sen. Aye wura timi ntia so mo program. Mo ano mo ya na mo kwakọ fan se oh first kabla de be ma. Na chia me eje, kontini eje, we eje, ye de be ma. Afie ne mo ne. Na effect be ni betima ba se asemu ebutia ayi ohene a onu so na agwa bebo na na se ebutia ohene a akonwa ne betimi abo no. Oh, okay. So ho e na o ma hwe o mu mienu nyina so akonwa ne betimi abo wo mu. Ohime on pensa ne bo odin de se mensan bi no wontutu ngu fom ohima na yedi ka tu no no wontutu ngu fom na enhwe no nko na nanom ho. Okay. Na oye sa babak na yesi o ye ne yesi ohima no yesi ye tutu pa da agu ni so adana ntam no kon so na yesi bla jai asante akonwa ye mfa agoro nsi asante akonwa asante akonwa nye entrekisi o na on se ni tina video ni mu no emo mo ka se ni ntam na waka no kra no eye adwuma
Okay. Eya adwuma omunya isa mo nti omani nyira nka se ntam ne nya adwuma at the moment e beka hwe unim se ye de obi isori kire santehene entam ka ko so santehene ka se munya no na omra meka na sem obeka na sem ye tu asem hye da ko hwehwem ya se na ka mi krom abisi mi krom Okay. mi krom bo na bira ha yayi entam ko so entam ka no manhia e ko so me hwehwe ni o ka entam no ye kom na akonya na de ama no Wow. entam ka de men trase nka se ya twa fantam so Okay. ohene no nyina ye Onyina yi. hwe wo betwa fantam so adabi usi wie da bai se wo simpo na ntam no pie mu a entire nipa no sere se misre ye wura ntam e ka ntam kase so de ewura ba asem no mo na che se de ekoso na no wonyo so enti ye wura ne betimi aka asem no enti mo nkase ye se awie na ntam ka bam da bi ye nsi wie so ohene kura wote akonwa so na se obi ni ho ye de ama wa wie na obi firi ba bi be ka ntam gu so a e ye sante hene nim no ekọ me ye ko hwehwem Oh. enti men tena se nkase ye se awie ya ye bibia awie nti kan wontam ne nya adwuma entam hunu wai na entam hunu wa wensan wo antam hunu ni ho Okay. ye wontam fa Ma entam no. Se aso sekan na so di ama me. Na me de me metimi ho na me dwen me ho. Na me nua ba kwa ba be kan tam se sekan de da bia se ba me ho. Me guso ameka me ntam na obi nso free etira be kan na se nipa mienu na be kan tam e wa saa akonwa no wa hu na ma me nkyere wa de bi nua na akonwa bi wo ho a ni wa amba no okay emam na omo ofie ho tete no omo ofie ho no akonwa bi wo ho omo ye miensa okay abusua bi wo ho a bi omo ye emam miensa okay mema mienu omo ye num bema ba ni ade e wa asante akonwa bi se mamadwa mamadwa na bi te se ukọ bantema eye mamadwa ukọ amakom eye mamadwa so ho ntimi nua kwa mbafo de ntia me frɛ no me nua ne se me papa ne santehene nti na kwa mbafo so ye santehene ba panyini nti ene se me nua bema unia bema ntimi nua no nemo moye nana no de oye nan de nana no ma ne preku so so ha nemo ye hie fie dia ye betuma di nkomo te se nuafo nemo mu no duru tam so wote adwa mu a mede ni buo ni ani de de ma no ono so beto se mesim te adwa mu a odi buo ni ani de de e ma me nemo mu santehene frɛ ne mma se me mba mo mesene nkwaya de we mami a ehọ na nasem nim anuafo no se ediblika smart obi akọ wetimi pim obi na odaye ya na wetimi pim obi na odaye ya so ho na akonwa bi wo ho a ni wa ma no me ye miensa ye mma no okay enti se ba akọ ye de ama ba akọ na we firi ba bia be kantam we firi ba bia be kantam de a ohene ni nyina ye wo anye na dwuma ye oyire nyina yi so te ase na ese nana no we asem ne ye fra nana bedin kan asem no santehene fra asem we a maame no di kan ntam no oba be kan na asem yebebu sada de kronti a o kan asa ntam no de na onti ase a to de ko kan asa ntam no yebe ma na kwan amana kire wa kire ma wie na ye di sa asem na wie no na ba ko no so be kan ntam no ono so ya frɛ no amo no so be kire so ono so ne ntam no ka ma hwan de wote so no no kan ti ana na ne nua na ya gidi sika na ya mfa ama no ne wo kan to no so ana ti wo no so be kire so bia me so me maame ma no me so me di biye sa di sua sei wonya ne ba bia sa entiasie sei wonya ne ba bia wo benya na ye nyansapo kasamfonyini so ye de ensemu ntrase ensemu a ebro adwen so no ye de ba na nana ma kyerɛkyerɛ yen amane ne amamre kwa so nana so enu tine na me sere se enka sa nsem we no kani kwa se epie awsan ko hene ne frɛ mma no nyinaa mo pere ahema adwa no ofrɛ wo mu nyinaa ebro so am ye nto aba so atiase hwɛ santehene wo ho ni nyansa ene ni nimdeɛ na Nyankopɔn de maa no Ghana ha ana Africa ha oni nseso wo santehene di asɛm from 150 years edeba obi di akonwa na sɛ akonwa bediri nsɛm 20 years 30 years na sɛ agi akonwa no firi ne nsɛm a ɔse santehene kyinkyim ne nsa santehene di akonwa 99 2000 obo odwa ne first idwabo a wobo ye ɛna ɔse emfunso bi a ne wo famo ye akonwa no kodi baabie no bia no wabai wo de akonwa bia beto baabie da sɛ ɔnya ababie wa ɔbɛre no otima kasa asɛm wi esa akonwa bia akɔ baabie ne da eti so wo hwɛ kwan afa so di asɛm na akonwa ayira nko na ɔde ma wo mu ampa akonwa bi mimi kuro akonwa na ayira almost 35 years ɛkɔ 40 years enso ne nsa akoto baabie da eti sɛ wo de akosi baabie a
men tena se nka se hwe o se tutam on Yeah. na Ghana ehu esin o se tu asabai o se tutam na no o se tu monsa ho ntwe wani hwe wachi o e de adwene ba o tiri man ntubo utwa wani ko hwe wachi on sa asante wonyum se nkwasiafo ye kwanmufuo na mo ye de utwa wani hwe wachi ya utinya wo dia so ta se onis o se tu die sunsumasunsun obesum ato amrem ye mfa sunsumasunsun enko nanim wonni ahoden nkyɛ no utiri mu nya den nkyɛ no wonni sika nkyɛ no wonni nkabo mu nkyɛ no wonni sika nkyɛ no so na mmom di asante ho yaw no ɛyɛ ajapade ne din a yɛkyɛɛ a ɔmanya bi wɔ asante akonnwa ho ɔmo nene ɔmo toto bo ba park so enti me hwɛ yɛtimi kɔ ahemfie mimi yesuma nkɔ ani yɛfiri nrom ha ya sɛ yɛkɔ ahemfie na sɛ yɛkɔ samanka ho a mitimi kɔ samanka ho ekosiesie samanka ho na mmom samanka no ɔyɛ bosom bi a wone nam a wonhyɛ mpaboa Ghana fo ntie ne ye samanka yɛnhyɛ mpaboa ɛmfa nkɔ samanka ho yɛnhyɛ ataaleɛ ɛmfa nkɔ samanka ho samanka wode ntoma besi wasene wode ntoma ebesi wasene mpaboa nhyɛw na wali di samanka me sese me yɛ konfo me ntimi mfa me nan nsi fam enti no me nkɔ ho ba abusua de yɛkɔhyia de a ɔmo puchi mi wuram ba me nima mamerenti na matwe me ho ayɛ de afiri de enti a me twe me ho afiri me madi menken o madi menken enti me nkɔ samanka ho madi kontomire me nkɔ samanka ho ba obi adi menken adi kontomire okodura na okɔbata bata samanka ubenya problem sɛ woyɛ konfo sɛ woyɛ wɔhene sɛ woyɛ den eduru baabi na yɛ kɔ baabi kura yɛ pɛdom adi adi yachi unya obia ba the moment abi mekɔ samanka ho no ubehu edom bɛbɛ fun sumanka ahene ho aya no muhu ni sɛ meyɛ konfo mo so yɛ konfo ntom timba enye sanete dabi nye sanete so because what can hinta so me timi fa me nan kɔto fam because me yɛ ɔhene hwɛ na no ɔhema atɔ fam yi a yɛ sumanka ahene ɛyɛ edem kɔ kan committee ho me a mitimi kɔ fa nsuo si me kon ho na me de kɔ na police for abegime immigration for ho ne prison officers for no ma abegime because of wo ni me konfo ba ko ba me nche no bu say anana se nkwala ho na den na okofa nsu akuta na me say no nya akonfo gina bre na me gina sumanko ahin di dwuma di ahye me nsa say me nhwe nsa ene nsuo ene aduane eba ema me nua na makonfo me nya konfo biem sa atam no e wo say me ye adwuma na papa ne di ama me no e ho no ntimi fa ka nwuram bokoboko na se de nsuo ne ane abegu ba bia wote wo se wo ye konfo ntia nyira wani bebusa no wa eye me dihia anko akọ adwane o se me kosom na wo mo ni mini bagi kogya me na se me se me ti ba bi si yankofa mra eni ho a ebe de na me nua no mba manya nsuo no enti ye woni me bebere bi wo ha mesere wo hene no onye ma asem wei enkoya akem kese emeforo no so onfre busua ni nyina nhia nipa wode akonwa na ma no ye to aba na wanya onsi fom na fa sumdwe mra na ntam ka ba mu ni de e de beba santin amena sa ka se asem no kura kopie santin hima ni ma santin hima agi ni tum te ba ne se ne adana ne nkwanta enti se ba santin hina ni mu a e na ne be hunu se santin hima agi ni tum ana santin hina nyina ntum santin hima wa wusu owu yo santin hina betuma frɛ ne di nkomo kama e bu se ne se asem se na abeto de na aka fa ho oh ampa me gi ni tum me hwehwɛ o qualify ntimi de ma no obi antimi sesa no obi na obetima sesa no na nka santin ya na okɔ mo okɔpɛ de adadwa da bi okɔ mo no okɔpɛ de ma ka kyerɛ ahemfo no bebre ne timamufo no mpɛso mu ko hu santin hene no wɔsɛ mo manhia na okɔ santin hene anim ne yɛse yɛ ma wo nkwa me se adadwa da hia ne breman hia ye wura wo breman di kantem pa na kɔda kwan na no ye bebusa sɛ ɔda hɔ yɛ dɛ ewura asɛm sɛ da ha me ma atwe obeyi nipa ma asɛm mfa ne mra me se wa wo asɛm a wontimi nkɔ santin hene anim a yɛ ma wo kwan bia hia na adadwa da ɛwɔ breman unya we o baby ao exclusively e wo Nyansafo TV so na to so mame twa binua ya ma asante santin hene oji obia santin hene wabie ni pona ma obia se wo ye santini se wo nye santin hene asante empire no enya asantefo nko aho enya asantefo ntina mpanyifo si ofififunu na behu nsa ma me ne umie no to ewu wutu osisi enye odin se kwa me a santini bia nwa sei so ti ase santefo ne ye krokro wa ye smart edurubele bi ne nodness keka bo mo mbe ware ye nuanom emi benya ni patenten ne atitirufo enti ni sa sante na ye
mfante atra enti no enne no mentena se nka se me ye santini na emom no umba yo ngba yamte se santini di sika to manhia no se asantefo mefa santini bi kanyankopon hata wo se santini bi no benya bi santini bi wo so ye santini twetwomutwo bi no benya bi onya bi kwala ba se santini dance wa ko friend say anwonaga onya se asantini dan bi si wa hwe asoase hwe mozongo hwe aboabo omu na eta no ho asia na wo ye santini hwe bia me hwe aha kura so obi de Afghanistan ebo na blasting na gim minyatuo kura metu sort ase ye wo mo ya asantefo no me se wo de duru time se otumfo ye salade so yisra ha na limamfo wo de wo ye santini akomko ye se obetima aka wasem a ye nuanom na de ne be ka o masem o mo ne tete ho hwe me se ya na wu ye santihene that dem hu se santihene su ya na wu ye that day santihene te se ya na wu obo na ni se na nsuo se opemso o se na mo mpe no kura nka mo fama de mmere mien asema papa ne kan se mo mpe ya na se obedi mo so a ade na mo mfama de mmere me na mo kotwa ne ti na papa ne su edi entira ye woni ma bi obi wo ho a hwede bia me ka me se ye nuanom no de nese no ho di asante ana asante hena ya ma wo mo no papa na wo mu no mo nka no munya nya atwom ekeka nsem hwe na anu ya Mustafa ebe di nkwasi asem ubetimi akọ ya na akurom na ya na ya mamere wo se da wo se wonna da bi untimi ko sabu zongo limam ya ade ubetimi di sa nkwasi asem untimi na wo Mustafa etimi betena sante asase so na me mpan na me bon se mabo ani wu boy ni wo enya bi nsie di ko nukurom me to nyankopon se boy na nhwe no ofiri mu se kim omunya ba bi nsie no wasuo fi asase so aduru tam se nipa sua nyansa anyes oye wura se pen so nkwa se tu pen so nkwa na sade o yesi o ahemfo abakwa BBC a obeda obi ase dem da obeda enti menye ho kokoti se wonna atwefo na si so wo fra abrafo se abrafo mra abrafo wo so bebo kaya goro no ho se na beti so aduru tam se yenya nya atwom so ti ase hwe mi donyankopon ka asase ayete so se enne ya asa ahemfo no amanyofo chichire wo nsa agu wo machi ena mesi obi ti mozuzongo obi ti alaba obi ti asoase ne dan ka mesi ni obi akwa na wasase pipa e wa asoase ene alaba mi donyankopon yere che omu keke na ya hwedifo ena nsuo aboabo ho omu tenatena ho keke mi ye nantwe mi ye sei ena hwa ya asase ena omu tete so santehini no satama ye santehini ntokua to wa santim na santehini obi ntokua to mozongo ni abo mesi omu bo omu comment section meka ena da ho no sa semwe die me say me ankasa me ma me na nam ofie omozongo na nse ya natafo hene agi efie nim krata ye gina so aye no foforo na ye nibi ebi ni ho asase da okosi da tena so ena me na to free na me na ayi me ye efie mozongo ko tala no ko tala ufiri efie na okoyi malade fie na okonji aye so efie no me na eto free ayi yanko Nigeria no ba ya hompam wo yanko no mpam wo na me na to free Nigeria ni bi ho na krata anka ho misi na nsen ya na tafo hene e ma ye nkrata na ye ntua asase ye ni asase pipa me na meka e ye mabusu asase ni ye nibi enne no na ase obi ase ma to asase o enti di asante ayama ye nuanom nodness ube krobe na bekoso benya Infantine Newtown ubenya angoraga ubenya Asante Newtown ba bi mozizongo hefa so tase ye ne oni ma bi wo ho a ye nka de nipa no waye hwe on say fatire ya ye ewura abie on say nkwasiafo aka omatom anu atom ube de kasa nye ne kasa mpo awase ye promote ade no kwasiafo no mo fa camera na Asante ne nya Asante ye na wonsiesie kumase ena onye se o sha se nipa nya adwuma ya no nipa dodo se na tima ka ho asem nya atwom enya bloggers mpo akwase bia fafo a otim be kasa tia Asante hene enti ena na adwuma ba ya na unya bi na wudi ndi na waka fa ho me se nsan we won me da me minim se Asante hene de oba afra me manhia me koso aburu nua saa de benya no nipa ne papa mo nka mo twen ne bone na maka na da bia me se Asante hene me tu chema no se so a waso na koma beduru saa de we no oncho so
me say the whole Africa ahemfo ni nyina be ka wo ho abom ama santehene na abeda wo ma no enti won hwe ye ana wankofa sabi nkwasiafo bi ho abufuo ankoka de yenka me say yewura nso na koma enche kura me say the whole Africa omo nyina ahemfo ni nyina be ka wo ho abom me na me ka kire wo se ye hwe nana ayi a ye ya na eye krabehye na eye witness to asema wo kan say enche kura me say o do mo ntra ho aduru time say Africa fo nyina be ka wo ho abom na santehene da no ahemfo no me say awede me ya ban na me yesei no omo ho be kire omo rough o do mo ntra ho omo mra na omo di omo mra enu 3 years omo mra na omo di no mo ntra woni me say afi we abato omo to ye ya e kire say Ghana fo hia so jaban ampa obi a oye nyansani bia no ene madwemba bia hu ni say aba wo yi na omo to ye no abato afro Ghana fo sa abato amfro Ghana fo anka aba wo yi nka run off ena run off bia so no obi anim say run off bia no in favor wo a wote so e opposition na run off in favor no enti Ghana fo abama bu abato ho enti so fi se Kumasi fo to aba kama ama be wini o man to abente na Mahamat me wini ye enka Kumasi fo so mo to aba enka Mahama o wini na mu abato afo no nipa eno no so mo hu mu mistake no mu giant se mu hunu na mo ye ne nyema bi mo de be follow for the santehene me mo mate asese santehene onye adwuma wa ban mu onye lawyer onye magistrate high court nsensem onye bi eye tumi ane nananom de to ho eno no odidi hu nana why nyansapo beda wase mesmi da o mase pa na ndokwa ne nya akon ai nya akon se wo hwe ye ne ha nyansapo ye sane no badwembe like share na fe subscribe eme nyansapo na nyansapo de ye the exclusive na de bia ye de brem ye damase yo minia medase metu afutu atwato na ya sore afutu a medi kan no mede be ma denkyeraman okay se emfie bebre a ye na ekwa akura no afi na yenya wahene a abusua no age na tumu a omo eye ho adwuma na de ebeka nyina ne se denkyera ye ne asante eye baako mimi nchipa eye denkyera na ye nyina ya ba asante ye na ode efiri denkyera e ba asante no ne efiri ne duruwa se wokọ Swami a Nrum Hotel konfo ba bi okura tene egina compound anim ho eye me nana duruwa wokọ Swami commercial bank a eho nana me nana ekom nti yabosom dan bi hye Swami commercial bank inside ye ne denkyera ifiri denkyera ene ye de baaye ti denkyera metima ka senka ye pe omo a omo ne asante krekepa anka ye denkyera ne asante cause okwa asante abakwase mu a denkyera ena ye wura se tu kwaje ntete ewo ho na emmomu no emile bi baaye a na o se okun ene ye de prince ase se ye ka denkyera godu a waje firi asante ho a enye de ye aje firi wo mo ho no kora esua kwa na nse me hwehwe video bi a obi timi ka se pomponsuo eye wo mo dia ena ho aye wo mo dia eye wo dia de mo gi firi ye ho no mo de yawa na bagi gold eko enam wodo eni buo ntino ne yetua ne ye gine se de kokoo aso afia so na watu kokoo de koma afuowura na afuowura ache bama abie oba se ode ne yawa na bagi gold na so hye ne ma ede ma denkyera hene so se ne ma nti yemu se ho se opon ni nyina no gold nda so da ho a wo hene ya wa bai obenya bia siesie ne ho ama denkyera ye kese ana eye nka bom e be sere denkyera man mo nkodi di nkrofo bi achi ene asante nsa benya problem tete ntokwa na ye kon ye ne yakon awie nka bom ne hia ye sisi a unim sa asante ne denkyera ne bohye sa wo fi ukodu nkwa wo fi a ofin anim nyina ya asante region na ofin achi eye denkyera ntimi de minim denkyera pa enka bomu ne nyina ye dey ye hia ye ne western region wasa manfi
me makom ho 8 years na me yo man komfo kuruma ntwa mu kura ohene ne ye bibia me ka ho enti minim de omote omunye kasa twitwie teteto oku amu asachim obi anu okura wate na no kasa se na no tutu nkrofo nsem na bi enti ye besere se denkyira ohene ya wabai onka denkyira nyina mmom no ne asante nka mmom na mo mpagya denkyira na denkyira nyefe enu mmom na bebo youth na se koye se tetentokwa no ohene abanto bako tetentokwa na de be che ne ya cha awie de ye fa ne denkyira no ya fa awie de denkyira so fa ne kuma se ne ya fa awie enti hwan okwaje afiri hwan o de hwan na ekokot na akwaje bibi enti ye besere se otan ne ntokwa hunu ene ahoya bi ya nkrofo bi pecho mo de hye ye nua bi no mu ema na we kotan ne nua na we kotan ne nua ye besere se enka bomu ne nyina ye hia se me nua ne wo ka me wo ka wo sika me wo sika wo dan ye ko ba bi ne ye se na de ye ko nkran ne nyina ye tuka kwa na efew de bia me na nate ase wo ka kire me se manfo se unu obi nam a kire ne kwan ye fa so yi fish en kire ne kwan ye fa so ma fish na me nte ase na mu sase na asema wo kan kire se na me de me nsuo kura me suro e de na me ko yi fish e na o se unu obi tu anamon a na se wo kwan na kire ne kwan ye fa so nya sika en kire ne kwan ye be fa so be ma ni sika na ada wu ni bi no mo be de mo nyina ma loki na mo kire ne kwan na ye fa so yi no na se wo no na ntimi ankọ a na se wo so kọ a ukoyi ya ba ba ma wonu ni bi enti tete no so wo konguram na kotutuo na basa ye ohene dia enso ohene nto aboba ma so ye nyina ye nkan ye humom na oman Ghana enye fe ensena abrofo no kuro abrofo dia na abrofo wo che ye omuni bibia ye cha abrofo 100 years ye ba ansa na abrofo ba enti ye den na abrofo mum na ye be kire ye se ye te Ghana ha ye ni reservoir gold eni gold reservoir timber ye ni reservoir enso ko na China fo bibia mo reserve enti ye besere ena ye nua no so ahensem asante ahensem enye bibia na ye kamla okay enye bibia na ye kamla enye bibia na ye kamla asem si na ya ahensem a ohene na wudi asem no ubetima ka kire obi ase ma ye mfa kamla bi ohun sante hima afunu nam social media dabi sante hene se ubetima do camera ko na mmom men kwantra na ewedi ye bebo o mabaso bebi so ase eno na obekire o se tumi wa sante sante hene ankasa call ya na o swai ekiri ni nua ba na tumi na odegi asante si ho se wo hema no sante hene eje ede ama obi no tama na wo yesi ya no ode bone bu nyina se o se ma won fa ni tumi ni nko okay on fa ma no na on fa nhye nipa na o ba ni mu because wa krim ni nyina se fama me na me mfa ma de o ba na wo de kọ de asante abo o de kọ asante abo nti na wo gi tumi na o kire se wo ya asante ba panyini a okuta asante sekan ni tuo no o gi hwe na yesi no o gi o se wo gi tumi no free ni ho ena se enne na niam asesa enka wo hema tofom ana wo hene tofom a akomfo ye be kom 7 days 7 days ni mu no ablafo be betutuo saa busum bia ba o de hire ade moto ebe kokogu body ni so saa 7 days ni so na wa ma ba mo jama busu so mu nkosie ebetima ba se omu di asem ene ya frɛ ne kra anamfomso bi na waye ena ne kra kodi baabi enti o se abosom be fight kwaje kra ne ba ne mu abosom ne kom ne o so oh body na ye weak tie nja ne man kwa for 7 days ye jama busu wow enti nye se obi ohene bi tofom na akomfo okom a ye kom keke ye nkom keke akomfo kra ye mpefunu asante ya bosom sem mpefunu komfo a ukwa asie bi aba iso dwira ho enti na na je se nye se ye be kom keke dabi ye benyane body no ye baba benyane body no enitina ohene wu a ye mfa nhye fridge enka that day na ohene ni bewu na ohema bewu na that day na ne de ntwene asiso komfo wu asa na ne ye no ye se wawu no fridge 7 days ye twa champo agu so ne de agorosi so ti bosom bia ba no be fight bosom bia ba no fight mo fight for 7 days na ye monsa anka kra na body na ye weak ye nya na man nko sanete na nya akom kinkire keke enya akom se ye be kom aye dey na we exclusive enyanum e de bia na ye kase we wonte ni ba bia o na nyansapo aya na ubenya
Akɔnno nyɛ sɛ no be display abɛkyerɛ yɛn so mo. David. Body na de o kɔ no mom ne ehia ne back. Enti ɛho ne yɛbɛyɛ amammerɛ sɛ yɛn nsa bɛka sɛ odi asɛm bi a ɛwɔ sɛ yɛgye sɛ nkɔ first yɛ so obi akokoma. Okay. Ana obi kokoma yɛn gosie no. Da bi nse de to kakra. Obi akokoma 2 years wɔda so da hɔ. Ɛde enti na wɔda so da hɔ. Enti ɛwɔ sɛ yɛ asante amammerɛ mu no yɛbɛkɔm sɛ wakokoma mpo ne kra kɔdi baabi. Nipa bɔnefo bi na akye ne ne kra na yɛabɛgye. Okay. Ti yɛbɛkɔm 7 days ne yɛn nsa nka body na yɛ weak. Enja no kwan ma. Enja no ɔkɔ. Ɛne sɛ tete sɛ obi awu asɔre. Ti sɛ honhom bi na akye ne kra a ɔsɛ akɔmfo no ba ɔmo kɔgye ba. Tumo so obi wɔ hɔ ayɛ sɛ agura 3 days yɛ so wasɔre yo. Wawu asɔre ne nyina no. Ɛyɛ ne kra no yɛakye no. Nti ɔsɛ yɛ fight kɔgye. Ɛnso na ubusa akɔmfo ne ahemfo no bebiri a yɛsɛ wawu akɔmfo mɛ prapra kwan. Yɛ pra kwan ma kwan. Yɛ tankers. Akɔmfo yɛ tankers. Nana yɛ da ase. Nana yɛ da ase. Nana yɛ da ase. Nana yɛ da ase. Ɛtefo ne ahwɛfo aha yɛ nyansapɔ. Na nyansapɔ deɛ yɛ wɔ nneɛma bebree de ma ɛyɛ brɛ na ɛka nimdeɛ ne nkyerɛmu deɛ a yɛ wɔ bebree de ma yɛ da wase sɛ wonya brɛ ɛgye brɛ tena ase na usua adeɛ deɛ ɛka nyinaa ne sɛ share like subscribe sɛ de foforɔ ba na wanya na watie sɛ wahyɛ a nyansapɔ yɛ ni atem wɔ ha nyansapɔ yɛ nkeka yɛ adwene yɛ kyerɛ adwene yɛ sua adeɛ na yɛ nyanteaseɛ na ama asante mpuntu yɛ dan wase sɛ kokobɔ ɛma yɛ nua bɛma bi wɔ Ghana ha. Okay. Ɔyɛ sunsum adwuma. Okay. Wayɛ sunsum adwuma wɔ Ghana ha ɛde akɔ aburokyire nyinaa India nyinaa wɔkɔ. Oh, okay. Me Black Power me man warning sɛ dwuma a odi fa asante ho no yehu mama onye na dwene sɛ ne tumi na okura no eburu tumi bia so oba Ghana ha oni MPs ministers ahemfo binum di nkomo asema mekan ahemfo no bi omwo asante mam emfa nkwa adwendwen mu hwɛ sɛ ohini bitimi ba asante hene ho na ɔde ɔdɔ na aba. Okay. Ebe wi akiri na ɔdane ne ho na chia ma asante. Nipa ba ko pɛ na ɛyɛ saa de no. Ɔno na de tan ɛhyehyɛ nipa mu because empanyimfo na gina tum ɔmo kɔ ne hɔ. Enti wo kɔ ne hɔ na akɔpɛ mmoa a ɔkɔ India na wakɔ akɔgye mmoa na ɔde abrɛw. Tu hu na ase bin a wabin. Na ɔde tan ɛhyɛ nkrofo mu. Domani asante ntɔkwa nyina meme se wɔ hyase. Oh. Meme Black Power se wɔ hyase. Yɛse wɔ yɛ bi agyae. Yɛnka se wɔ yɛ bi atoa so. Okay. Wo de wanya wo sika. Ɛna wo ne wo yere ne wo mma, wo di aburokyira kwaniaba. Sɛbi yɛn yɛ te Ghana ha no, yɛni 1 cedi kura. Yɛni 1 cedi kura. Enti saa yɛ ti na wo keka bɔ mu no. Oh. When obu no ho sɛ wɔyɛ kyɛ sɛ sunsum adwuma a wɔsa yɛ professor wɔsa yɛ sɔfo. Dabi. Yɛbɛsrɛ no. Yɛbɛsrɛ no paa. Wayɛ bia onjai. Na kuro bi wa, kuro bi toa so. Obi ani wo wɔsɔ yɛ asante so a ne ho atɔ ne da. Wanhwɛ yi a mempeni wuo. Na wanhwɛ yi so ɔno ankasa ba be grant interview. Abetu nanum tuo. Hwɛ nipa bi nya akwanya na opese na me de bia metu youth no fo se se asono mienu nya ntokwa wɔ kwaya ase a emu nnua ne emu haban na ehuna mane sante hene te hɔ no onsra de da na wawu dɔma hene te hɔ no onsra de da na wawu enti se wukodi obi achi se ukopam wa obi hɔ wɔde adwenfi ahyɛ otirim enti wo betan asante hwɛ wo ho ye yɛdase nana hwɛ wo ho ye yɛdase sɛbe tetefo mpo a no mu kura tumi na nanom tumi mpo omo ka asante bɔ mu man tetim na wo de sɛ omu ha yɛdase ni mu ha kura yɛdase sɛ me ka no ɔhwɛ a obehu ɔmfrɛ me yɛfrɛ me kwabena maafo ɔmfrɛ me kra na wɔnhwɛ asɛm no ayɛ de asɛm no ayɛ hu
pacho we de obi nsitrodo ma toa ye de mu besi ha da se ye benim behia bio ye da mo ase Adenti ni ebube ne brebe nse si ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadoresa tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam behin se pin enye nkwande wa na ye sotro no wa ansa na odi asebe fita na no makodi ebrensi am wa otua ne nsem mojabmo nim hu bi duanani wie klaman wo ye sofo okra wo nye ye bi tontonte ye no sa na ye fa nyansapo aboa ntaka na mane ye kese na ntakra aboa ne de fanyinam kwatere kwa da woro ma ntuma ye fe ni din de sei ni din de obama akola wa no so pese utrimu usuma ense bratam Fɛfɛm ne honhon hia na Amerika sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twanya